Abusuafoɔ, yɛama mo aha ma mo akɔ abɛbrɛ aso sɛ ɔma mu ne ama wodo bi so nsɛm a yɛboaboa no awia yi. Yɛba ne yɛde ba bɛsom mo. Nsɛm no dɔso na pɔ so na pɔ so nie. Abusua, yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmate sɛsɛ deɛ ɔno ɛna ne nam ho apa so na deɛ ɛteteɛ no sɛ kyɛma wontumi ahyɛ sɛ ɛfiri na ɛkɔ owura Alan Kodwo Kyerɛmaten poster bia a ɛta NPP office no, wɔn nwawan ne nyinaa mfiri hɔ nom. Ɔwura Joseph Amu a wɔno aka campaign team members ne wo bi de ma yɛwura Alan Kwadwo Kyerɛmaten no, wɔkyerɛ sɛ frɛ a wɔfrɛ NPP mu no ɛbɛboa wɔn no. Na abusua, ani da kwan sɛ twɛtwɛfoɔ pɛne de ma NPP amanyɔkuo ne amansan nyinaa bɛkasa na mmarahyɛbadwani ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyia a ɛwɔ Kwawu Mpraeɛ so ɛsra amanfoɔ sɛ ɔmo nkɔm akoma nto ɔmo yam na ɔmo gyidie wɔ awerɛhyɛ mu sɛ general nsɛm a ɔbɛka ne no ɛde asomdwe ne nkabɔ mu ɛbɛba party no mu. National Youth Organizer de ma NPP amanyɔkuo no, Owura Henry Nana Boakye Nana B, wɔno nso akasa na wɔakyerɛ sɛ yɛwura Alan Kwadwo Kyerɛmate kɔ a wakɔ no ɛbɛha adwene deɛ, na mmom nsɛm wɔ akyiri. Ɛna Teachers and Educational Workers Union na yɛtwa ne tia frɛ ne sɛ TEWU mpanimfoɔ ɛsra ban sɛ ɔntwi n'ani nkɔhwɛ yɛ suapɔn suapɔn ne yɛ sukuus ahodoɔ no a ɛwɔ yɛ nkuraseɛ nkuraseɛ no, na nyameɛ no mu nie, nkwadaa no bi ɔmo bra nsa na so bɛduru sukuu mu a wɔtumi akɔ akɔduru hɔ nom. Asan so na yɛtete biribi sɛ wokɔ berɛkɔ mu a Ghana Health Service adwumayɛni baako, wɔno nso so nnipa binom akɔ akɔboro no borotorofoɔ a ɛnya asɛm kumaa. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakeka sɛ ɛneɛ ne sɛ kaseɛ a baabi a wɔ bia na awia yɛtumi aba na yɛde aba bɛsom wɔ aseda nkɔma nnwumayɛkuo yi. Ɛyɛ Miso drink ɛne 5G na awia yɛ kamfo de ama wonya bi a ɛbɛtumi aboa wo paa. Afei so wɔ Herbal Clinic nie, yɛnkɔ ne yɛnkɔgye yɛapɔmuden no ɛ ɛmfɛmfiri wɔnom nkyɛn. Afei nso so wopɛ baabi papa yɛ a wobɛtumi anya ayaresa ma ho atɔ wo a, ɛyɛ 21st Clinic. Wɔn na sciatica yadeɛ no wɔnom abene mu. Tabita Clinic sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ wokɔ so fly alignment hɔnom a, wokɔ abisa obiara bɛkyerɛ baabi a wɔnom ɛwɔ. Afei cloud internet, internet papa yɛ ɛho ni asɛm ɛne wɔnom. Dr Abɛni o kɔɔ wɔwɔ tana so Apatrapa new site hɔ. Abɛɛsie wo deɛ, sickle cell yadeɛ na ɛha wɔ ɛde wo te nananom wɔn nseɛ do anaa ama nipa pii no atwetwe o, fa bɛdan no na wɔnhwɛ mfama o. Kooko ma sɛ aduro no nie, ɛyɛ 3 co capsules. Ɛno ara ne aduro baako a ɛbɛtumi aboa awieeɛ mmerɛ mu. Asomfo mmienu ne yɛatena ase yɛbɛkenkan nsɛm yi. Me din ɛne Akosua Agye wɔ Akɔdeɛ Boaten. Me ne nsɛm no nie. Abusuafoɔ, yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri NPP amanyɔkuo no atenayɛ. Ɛyɛ mɔnimusɛm deda sɛ yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmaten a na ɔpɛ president adie ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu a, abusuafoɔ, awura no mu a ɔmokɔfa nkrataa sɛ ɔmopɛ president adie ne ɔka ho party no kɔhyiae sɛ ɔmokɔ akɔsɛ mu na abɛka num du no na aba abɛka num na wiaseɛ na papa no ɛka ho bi no. Wɔkyerɛ sɛ ɛkwane a party ne mpanimfoɔ ɛde ɔno ne ne nkurɔfoɔ ne dɔm ɛfa so nti no, ɔno a na ɛyɛ sɛ wɔpɛ president adie ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu kurase maka ɛsɔmɛnwee wɔpo ɔma de ahyɛ wuo no mu akansie no koraa no, wɔnna nkɔ bio a wɔtwe ne ho de afiri mu ɛma ɔde sɔ so sɛ agya ɛberɛ sɛm berɛ tiawa muo no, ɔbɛba no aba abɛkyerɛ ne nisoade hono ɛwɔ amanyɔsɛm mu de akyerɛ Ghana ma adehyeɛ. Abusuafoɔ, agya ɛbo, agya ɛbo, ɛnora ɛmfa ho ɛne ne yɛsasabra yɛ aberewa kotodwe nyinaa akyire no, aberewa bɔ mmɔden yɛ brɛbrɛ yɛpem akwan mu a yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmaten ne Ghana ma adehyeɛ kasaeɛ n'asɛm no nyinaa kɔyɛ tiawa sɛ NPP amanyɔkuo no a wɔte mpenten nkwate ahasuo ne sika na dagyeɛ wɔde boayɛ ma ɔmo kukuru de sii hɔnom no, amanyɔkuo no ne ne to nkwanta a wɔnom apae wɔapo amanyɔkuo no de ahyɛ mpanimfoɔ a sese deɛ wɔte ne ho na ɔnkɔte amanyɔkuo ne mom ɔbɛkɔ sɛ kɔntɛnkora a na kyɛ sɛ Movement for Change a afrafrantɔ na bia mu ɛna ɔde ɛkɔ ɛyɛ kɔ no 2024 elections no. Na abusuafoɔ, saa na montuo wɔ yi a yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmate atuo no, nipa pii no a ɛna ɛkasa ɛde fa ho na titire de ma NPP amanyɔkuo no ɛwɔ Asantema ntɛm ase yi, ɛyɛ yɛwura Bernard Antwibo Osiako a dodo no asanomane sɛ kyɛma wontumi. Anɔpa yi a ɛna agya so mpɛ fɛm nsɛmtwerɛfoɔ yɛni kɔhyɛ krataa bi so yɛ anaa Bernard Antwibo Osiako kyɛma wontumi na na asan yɛ sɛ ɛfiri na ɛkɔ yi a NPP amanyɔkuo party office bi a ɛwɔ Ashanti Region no, ɔmo ɛhwɛ sɛ yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmaten, sɛ yɛ ne picture, sɛ yɛ ne poster, sɛ yɛ ne billboard ɛna ɛta hɔ nom, ɔmo ɛhwɛ so ɔmbɛwawa ne nyinaa ɛde ɛfiri hɔ no, fi sɛ sese no wɔsɛ so wɔnka party no ho a na neɛ party no soso no wɔn mpɛre hwee nhia ne hwee ɛwɔ party offices ahodoɔ a ɛwɔ Asante mantam ase. Na abusua, yɛne twa akrataa no soɔ no, ɛna ɛyɛ sɛ gya yɛntu mmire ne yɛnkyerɛ sie, yɛnkɔ ne yɛnkɔbisa sɛ ɛyɛ nokorɛ saa sɛ Bernard. Antwi Bose Yako Kyɛma wontumi a woyɛ titirani ma NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam ase yi, wo na woatwerɛ saa krataa no ahyɛ wo partyfoɔ sɛ wɔn ntu saa anamɔn no anaa? Bernard Antwi Bose Yako Kyɛma wontumi ayi ano sɛ nokorɛ wɔno na atwerɛ saa krataa no de akɔ akɔma party no 47 constituencies a ɛwɔ Ashanti region nyinaa sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ yi a Allan Kojo Kyerematen sɛ yɛ ne poster, sɛ yɛ ne mfoni, sɛ yɛ ne billboard, sɛ yɛ kyerɛ sɛ ne ho biribiara yɛ ɔwɔ party office hɔnom no wɔn nwawae nsɛ ne nyinaa mfa mfiri hɔnom. Bernard Antwi Bosiako, Chairman Wontumi, nea nti a wɔde saa krataa no kɔeɛ nkyerɛmu nie. Me ma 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 instruct na nsa mede letters kɔ all the Ashanti region sɛ Alan Kyerematen ɛyɛ ne posters ne ne nneɛma biara na ɛbobɔ parties no all the head quotas no anaasɛ constituencies no nyinaa no wɔn mpu no nyinaa da wɔn nyi no nyinaa mfiri hɔ because ɔno ase ɔnyɛ ɔnyɛ nyi bio na movement deɛ obiara nim sɛ when we talk about movement, I'm the king and the owner of movement. I say say it's stronger than Africa. Ɛno movement na NPP wɔ yi si yɛ de win 2020 election. Eti ɔgye sɛ ɔbɛyɛ biribi na Mahama a ɔboa ɔnkɔkɔ bisa Werɛko Bobo na aha na nyansa ne nimdeɛ wɔ. 207 abere a nipa 17 egyina yɛ a ne Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Safo Maafo ɛne Hasma Owusu Agyemang ɛne mpanimfoɔ bebree ka ho a na ɔka ho no, saa berɛ no ɔmo kɔɔeɛ a wɔanwe no, 208 wɔse waresign. Saa berɛ no na amanfoɔ nyinaa ka sɛ biribiara no ɛkɔma Alan Kyerematen a saa berɛ koraa no deɛ saa berɛ no na ɔbɛbɛfrɛ ne ho sɛ ɔyɛ Alanka. 2023 ɔse 2023 a wɔn so wɔn form edi kan no, wɔn so wɔn aform eight people yɛwura Buasa Gyako de bɛtu gya sɛ mo kae a ɛno nso so ankɔ yɛ nso ama no woso aresign. Na saa nipa yi sɛ wodi ni sɛ ɔno ara ne party sɛ yɛha aseɛ sɛ yɛkɔ sɛ ɔkɔ n'anim ayɛ nipa a ɔresign biribiara de wɔ a ɛkyerɛ sɛ NPP mu no sɛ wowɔ hɔ na wokasa duru wo so a ne yɛde abrɛ wo. It's not true. Abusuafoɔ, nti wei yɛ titirani de ma ɔsono kokoko NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam ase yi, yɛwura Bernard Antwi Bosiako a dodoɔ no ara saremrane sɛ kyɛn ma wontumi ɛna yɛtee ne nka. Ne nyinaa ɛyɛ nnɛ krataa a wɔde aba abɔnten ɛhyɛ 47 constituencies a ɛwɔ Ashanti Region nyinaa sɛ yɛwura Allan Kojo Kyerematen ne mfoni, ne poster ne ne billboard ne biribiara a ɛwɔ party office hɔnom no wɔn wawae nsɛn ne nyinaa mfa mfiri hɔnom na wɔama no anso. Ɛno akyire ɛna ɔse wɔnkɔte a wɔte wɔse wate sɛ yɛse yɛwura Allan Kojo Kyerematen akɔ akɔte kuo bi a yɛfrɛ no Movement for Change na ɔno no movement no wɔno ɛna yɛ ne dea na ɔno no deɛ saa Movement for Change a yɛwura Allan Kojo Kyerematen wakɔ akɔteɛ no wɔn deɛ ɔnhu no saa na ɔde din foforɔ ama yɛwura Allan Kojo Kyerematen na amanyɔkuo ne ne movement no. Yɛnkɔ tie Chairman Wontumi. Sompa FM. Abusuafoɔ nti wei yɛ titenani de ma ɔsono Nkokoko NPP amanyɔkuo no wɔ Asante mantam ase yi, Yɛwura Bernard Antwi Bosia ko a dodoɔ no ara sane mmrane sɛ kyɛrema wontumi ɛne yɛtee ne nka. Nti abusua sɛ wohwɛ TV no so a ɛhɛɛ nti ɛno na amanfoɔ ahyɛ aseɛ no. Yɛwura Allan Kojo Kyerematen ne poster a ɛta NPP party office baako na mmeranteɛ no ahyɛ aseɛ a wɔn rewawae no. Wei koraa deɛ ansa na Bernard Antwi Bosia ko ne krataa yi bɛba abɔnten anɔpa yi na kyerɛ sɛ nnora anwummere no mu hɔ no na kyerɛ sɛ wɔn ahyɛ aseɛ a wɔn rewawae Yɛwura Allan Kojo Kyerematen ne posters a ɛteta NPP party office nyinaa. Na abusua yɛntie kakra, yɛntie owura no mmerɛ wɔn wawae posters ne adeade no nsɛm a na wɔn reka, yɛntie wɔn kakra. Ala wontumi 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 nni saa asɛmfo wei na wo why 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 saa ɛɛ poster ntumi ntare yɛ party office anim saa nyɛ ɔna ahan nyɛ ɔna ahan dan no ma yɛ ɛɛ fi dɛ nkorɔ ɛbɛta ha bi ɛɛ ɔnkɔ ɔwini a wɔnfa ɔno nko nso so why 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 ɛba baako koraa nka hɔ adeɛ a wɔyɛ ti wa wɔyɛ adeɛ wobɛgu party no akɔ wɔdidi mu awie mfe bɛ wɔdidi mu aa afei na wɔ wɔ wɔ. Abusuafoɔ nti wei yɛ mmeranteɛ no mmerɛ a na wɔn wawa yɛwura Allan Kojo Kyerematen ne posters a ɛtetare NPP party office sɛdeɛ Bernard Antwi Bosia de krataa ba abɔnten no na yɛ sɛ wɔn ahyɛ aseɛ koraa deda. Yɛne deɛ akyire yɛbɛhwɛ posters ahodoɔ a wɔn bɛwawae ne banners ahodoɔ a wɔn ɛbɛyiyi. Ashanti region wokɔ NPP party headquarters ɛwɔ ɛyɛ Kurofrom wosane de akɔ ɛyɛ X5 hɔnom no a, yɛwura Allan Kyerematen banner kakrakaa ɛsɛn ne mu. Awiei yɛwie a yɛbɛkɔ akɔhwɛ sɛ wontumi wɔkɔ office hɔnom no wɔayi de afiri hɔnom a, yɛntoa nsɛm no so. Abusua yɛtoa nsɛm no so na Owura Joseph Amoah ɔno nso yɛ campaign team member de ma Yewura Allan Kwadwo Kyerematen na ɔno nso kyerɛ sɛ Allan frɛ a wafiri NPP muo no bɛboa wɔn papaapa na wei yɛ anigyesɛm kɛseɛ de ma wɔn a ɛwɔ sɛ wɔn gu ho hyire. Ne nyinaa da no kyerɛ sɛ sɛ wohwɛ Yewura Allan a anka berɛ no nie sɛ anka wɔtumi tu frankaa de ma NPP amanyɔkuo nanso asɛ mpanyinfoɔ ayi no ayi pa mu enti nna no a wate ne ho no bɛboa no ama amanyɔsɛm muo no wɔ man no yɛatumi anya ka bi ma menka bi no ankasa amena ayɛ yie sane sɛ wɔno rekɔgyina kwantenkorɛ na yɛahwɛ sɛ aso nipa a NPP amanyɔkuo no de no bɛba anaasɛ mpo NDC mpo deɛ no nipa no bɛtumi adi nkonim anaasɛ bɛkɔ sɛ. Ei movement, ei movement, ei movement, movement, movement for change Ghanafoɔ nyinaa megye di sɛ nea yɛhwehwɛ ɛne sɛ yɛbɛnya nsakyeraeɛ wɔ yɛ party ɛne ɛne ɔman ɔman no generally no yɛbɛnya nsakyeraeɛ a ɛbɛtumi de ahotɔ ne asomdwoeɛ aba ɔman no. Nti sɛ obi ka sɛ ɔba abɛyɛ biribi te saa a, why don't you think sɛ ɛyi yɛn nyinaa yɛbɛtumi asupport no ama yɛatumi ayɛ because NDC aba, NDC aba, da biara ɛbɔ NDC tiri so ɛka nneɛma ahodoɔ a wɔn antumi anyɛ ne nea wɔyɛ sɛe no ne nneɛma a wɔyɛeɛ a ebinom adwene koraa yɛ sɛ bɛɛ baade sɛ ɛsɛ nka yɛ akyi wɔn akum ne saa nneɛma no. Ɛno na ɛgyina so a yɛde yɛ elections, yɛde yɛ campaign ara na wɔn hu yɛtuu wɔn firi hɔ na NPP baeɛ. NPP baeɛ no, nneɛma ahodoɔ bi a ɛno nso yɛyɛ no, ɛmmoa ma nnɛ NPP ho sɛbsɛb, wonim sɛ NPP ho ayɛ fi paa because of nneɛma bi a ɛrekɔ so ne nneɛma bi a nkurɔfoɔ bi reyɛ a amanfoɔ feel sɛ ɛyɛ ɛyɛ serious corrupt a atumi aprɔmte Pentecostal church ama wɔn ayɛ conference a wɔn feel sɛ morality is also very important in politics. Nti sɛ obi ba na sɛ ɔba abɛ change the status quo sɛ de saa nneɛma no nyinaa ba ama ɔman no yɛhu sɛ ɛyɛ ɔman a yɛbɔ din a yɛbɛhu sɛ nokwafo wɔ. Adɛn na ɛnsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ yɛbɛboa nipa no? Me nsɛm yɛ ayi a me if I were you and anybody anka mɛka sɛ yɛn support such a cause. We need to support a cause to get sanity in our politics to believe very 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 well because na baabi a yɛduru wo deɛ hwɛ sɛ wo deɛ yɛ a wo a san trɔtrɔ mu bi a atena bi mu akyɛ san trɔtrɔ mu na busa nkurɔfoɔ a wɔn te trɔtrɔ mu hwɛ sɛ nipa dodoɔ wɔn bu afuo because wɔn a na wɔn wɔ anidasoɔ sɛ yɛreba abɛyɛ nneɛma bi a ɛbɛma corruption ne nneɛma akɔ fam ɛnna wɔn nyinaa pa. It is not about parliamentary deɛ ɛkyɛ ka no sɛ Ghana presidential presidential elections no ɛ one presidential elections ɛ one constituency which is Ghana eti na wɔn aba no yɛtu yɛ a yɛkɔ bobɔ no wɔ wɔn polling station wɔn polling center ɛyɛ Nkran ɛyi no ɛɛ fɛn sɛ ɛyɛ Nkran ɛyi EC office no yɛ aka no nyinaa yɛbobɔ no wɔ other other constituency. Sɛ 137. Do you have the men? You need ɔn sɛ ɔno ne deɛ a ɔde ba no sɛ yɛhia yɛhia both parties na yɛnya leader a ɔbɛtumi a exert a lot of uh, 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 control in terms of sɛ credibility ɛne ɛne competence ɔho ɛma mɛyɛ ɛyi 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 ɔpɛ leadership a ɛde ɛde saa ɛyi nimdeɛ a ɛwɔ hɔ ne nokoredie ne nyamesuro, I'm talking about integrity. Ɛde integrity bɛba. Enti sɛ obi wɔ NPP na sɛ ɔyɛ adeɛ a, wɔba mu. Obi wɔ NDC na sɛ ɔyɛ adeɛ a, nti wɔkaa biribi sɛ, sɛ ɛkɔba sɛ parties no mmienu koraa sɛ wo lose a, sɛ wo lose ɛn complete koraa, at least wowɔ wowɔ share ɛwɔ ɛyi na n'amammuo no mu. Mr. Amoah, are you talking about union government? Wohia 50% ayi no. Ɛyɛ kɔ for 37, 137, 137. Are we not? Sɛ ɔman no yie yɛ deɛ ɛpɛ anaa sɛ ɛpɛ obi a ɔbɛtena so na ɔntumi nyɛ adeɛ a yɛpɛ no. Ɔman no yie because ɔman no di yie a neɛ sɛ yɛbɛdi yie. Ɔman sɛ di yie a neɛ ne yɛbɛdi yie o. So no. And everything centers on the leaders. Wonya a good leader a wɔwɔ wɔwɔ credibility, good leader a for the past 45 to 47 years wɔtumi atena ayɛ n'adwuma a obi nyaa ne ho n'atamfo koraa nyaa ne ho asɛm nka. Such leaders is what we need. We need such leaders wɔn atumi acontrol ɔman no na ɔman no atumi akɔ n'anim because ɔman wei sei ɛyɛ ɔman a ɛni sɛ yɛfa koraa bi atoto no ase koraa. Ɛno akyi, Onimuonyamfoɔ Osei Adjei, ɔno nso ankane na ɔyɛ ɔsoafoɔ a wɔhwɛ maframafra dwumadie soɔ nso de bɛtoo so kyerɛɛ sɛ Yerah Allan firi a wafiri NPP mu no, Nyame anim ni, ɛyɛ no nwanwa pa ara na ɛbɛha adwene wɔ kwan bi so, nanso so no ebia na ɔno na ɛnim deɛ ɛha noɔ. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Abusua no kyerɛ sɛ no no wɔyɛ onimuonyamfoɔ wɔ sɛ Gyee Ankane ne wɔyɛ ɔsoafoɔ a wɔhwɛ manframamfra dwumadie so. Abusuafoɔ yɛtoa so, Yɛwura Allan Kojo Kyerematen firi a wafiri NPP amanyɔkuo mu a wɔkɔ sɛ kɔntɛnkorɔ Ɛwɔ 2024 elections no a Ghana man adehyeɛ yɛboaboa yɛn ho no yɛakɔ akɔto yi mu a, ɛmu nsɛm ne yɛda so ade mu gyina yi. Na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyeɛ a ɛwɔ Kwawu Mpraeɛ so abatoɔ mpɛsoa so, Yɛwura Davies Opoku Ansah, dodoɔ no ara sane mmrane sɛ OPK papa yi, wopɛ obi a na kyerɛ sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no a na wɔayi wɔn anim ɛyɛ campaign ɛsɔpɔte Yɛwura Allan Kojo Kyerematen no a na ɔdi mu ntintiman paa, kyerɛ sɛ mampanin ɛyɛ Yɛwura Allan Kyerematen. Otu a na kyerɛ sɛ wɔtie mu ara ne saa. Na ɛnnɛ ɔne nsɛmtwerɛfoɔ akasa. Ɔse ɛwom sɛ nipa no a na wɔtaa n'akyie, nipa no a na ɔtu a na wateam, wɔne no rekyi no ɔman Ghana ntwirodo ne ne ntweasa soɔ, ɛretɔn n'anisoadehunu de ama Ghanafoɔ ne NPP foɔ no, wɔse wafiri amanyɔkuo no mu deɛ, wɔno no anni n'akyi ne ne nkɔ, wɔda so ara wɔ NPP party no mu. Na deɛ ɔbɛsrɛ ne sɛ deɛ ɛsie biara, ɛnnɛ awia yi, sɛdeɛ yɛteteɛ sɛ twɛtwɛfoɔ panin ma NPP amanyɔkuo no ne party no mu abɛkasa, ɛne Ghanafoɔ bɛkasa no, wɔsrɛ sɛ obiara nka n'akoma nto ne yam na yɛnhwɛ sɛ Justin Kodua Frimpong a ɔyɛ twɔtwɔfoɔ panin de ma NPP amanyɔkuo no, ne nsɛm a ɔde bɛto dwa nnɛ no, ɛbɛka party no abom, ɛde nteaseɛ ne ɔdɔ sononko bɛba party no mu na wɔakɔ so atu anamɔn ayɛ adwumaden ama party no atena abɛn mu. Yɛwura Davies Opoku a ɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ wɔ Kwawu Mpraeɛ so ne nkɔmmɔ ne yɛbɔeɛ kakra nie. Let's allow the general secretary of the party to speak today. I think sɛ the party also has a responsibility to ensure sɛ um, we send a clear message sɛ the speech today by the general secretary would, would go a long way to ensure sɛ every party member feels belonged. Uh, for me, that, that, that should be the. uh, the team for today's press conference. And uh, uh, at least the, our commitment to the party should also be there. I mean, the party has a responsibility, but as individual members of the party, we also have a big responsibility to ensure that we protect. The NPP is just an emblem, but the spirit behind the NPP is the many thousands and millions of people. Abusuafoɔ nti wei yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyeɛ wɔ Kwawu Mpraeɛ so abatoɔ mpasua so yɛwura ɛyɛ Davis Opoku Ansah a dodoɔ no asaremrane sɛ OPK a na kyɛ sɛ yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen anamontuo ne campaign kyɛ sɛ mpasatu a ɔtu yɛ nyinaa ɛwɔ mma yi mu na ɔyɛ mmarahyɛbadwani baako a na wayi n'anim ɛbɔ ne kyidɔm ne ne kɔba saa ɛna ɔkyɛ sɛ ɔbɛsrɛ sɛ NPP amanyɔkuo mma nkɔma komanto ɔmo yam na ɔmo nhwɛ awia yi nsɛm atwɛtwɛfoɔ panin ma amanyɔkuo no ɛde bɛto dwa na kapa tena bom na ɔmo ɛde akɔ ɛyɛ nkunimdie 2024 elections no mu. Na abusuafoɔ, yɛnkɔ ɔma no so na yɛne Dr Isaac Brako nko ɛdi nkɔmmɔ. Na abusuafoɔ, papa yi ɛyɛ obi a ɛba n'abanyɔsɛm a wabene mu paa, ɛsa so ɛkyerɛ ho adeɛ. Yɛne ne nkɔdi Alan Kwadwo Kyerɛmaten Nana Montu a watue ɛne NPP amanyɔkuo wei kora deɛ ebi soso kyerɛ sɛ ɛkɔtera NPP wanhwɛ yi a, sɛne yɛwura Alan Kwadwo Kyerɛmaten ne bɔberɛ si teɛ no, ɛbɛtumi awura NPP ne NDC nyinaa mu. Yɛne Dr Isaac Brako nkɔdi nkɔmmɔ. Doc, wote yɛn ka awia yi, yɛma ɔha ɛma wakɔ aba ɛba Kumase. Ya oburu. Doc, mɛgye madi sɛ wo ho yɛ. Yesu adom, ahoɔden wɔ hɔnom. Yɛde Awurade ase. Doc, ɛnora ɛyɛ wo nwanwa sɛ wokɔte sɛ yɛwura Alan Kwadwo Kyerɛmaten ɛsɛ NPP amanyɔkuo, wɔde amanyɔkuo no to nkwanta a wɔnom apae, ɔkɔ sɛ kɔntɛnkorɛ ɛkɔpɛ mampani ɛdi. Ɛnora ɛyɛ wo nwanwa anaa sɛ papa no wotee saa asɛm no de firi n'ano? Sɛ wohwɛ akɔm a ɔmpopo wo ti, ɔkɔmfoɔ no a ogyina apa so kɔm no, ɔno ɔwosowoso ne ti. Nti wo nso wote hɔ na wohwɛ akɔm no na wosowoso wo ti deɛ a, ɛneɛ na akɔm yi a na wɔpagye akɔm yi o. Enti mmea no deɛ, anɔpa no me ne mu nua no bi akasa ne ma scenarios ɛnan a emu baako bɛtumi asie. Na ɛkoro ne sɛ obɛtumi ate ne ho akɔte amanyɔkuo mmiɛnsa a, obɛtumi ate ne ho akɔ independence. Mmiɛnsa a aka no ne sɛ obɛtumi ate ne ho, obɛtumi ayɛ sɛ wagya amanyɔsɛm yɛ koraa, ɔkɔtena fie adwene ne ho, anaasɛ ɔbɛkɔ so atena NPP mu na waboa party no atumi anya tumi. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ ɔne ne nuanom mmiɛnsa a aka akansie no mu wɔ no, woyie ɔmeɛ si nkyɛn a, wɔn bɛtumi aka wɔn ho abom akɔ akɔte amanyɔkuo. Na nnura deɛ ɛdi kan a mekaeɛ no, ɛno na ɛbɛn mu o, na anyɛ me nwanwa. Mede amanyɔsɛm mu nneɛma biribiara bɛtumi asi, agye sɛ wɔn kyɛngye ɔbaa na abɛdane bɛrima na ɔbɛrima nso adane ɔbaa. Eti nneɛma bia ne hɔ esi wɔ amanyɔsɛm mu a ɛyɛ me nwanwa. Na Doc, wɔkɔ sɛ kɔntɛnkoro yi, wohwɛ n'ahoɔden, wohwɛ ne mu duro a, obɛtumi ayɛ abakɔsɛm ɛwɔ Ghana yɛ democracy mu sɛ obi yi ne ti so wɔ sɛ kɔntɛnkorɔ na ɔkɔ akɔdi nkunim abɛyɛ mampanin? Obɛtumi ayɛ saa history no 2024 elections? Yɛte efie biara ne emu asɛm, na deɛ obi de yɛ ne fie yɛ no nso ɛsɛe obi fie. Wɔhu sɛ ɔreyɛ no, ɔkɔfa Benin ɛde yɛ example sɛ hɔ independent candidates aba bɛyɛ aman mpanimfoɔ ɛwɔ ɔman no mu, nti ɔno nso ɔreba bɛyɛ saa bi wɔ ha sei. Ɛhɔ deɛ mmerɛ ɛna ɔkɔfaayɛ deɛ ɛka n'asɛm ma no ɛna ɔde sii soɔ. Na adɛn nti na wankɔ South Africa ankɔfa ɔmo de facto one party system no a efi 1994 one party pɛ ɛna ekura tumi mu aba bɛsi ɛne yɛ a yɛkasa yi? Adɛn nti na wankɔ Togo na wankɔfa six titanism a ɛyɛ dem a efi mfie bebree nie, ɛyɛ afe 1967 wɔtena akonnwa so akɔsi 2005, na ne ba nso abɛtena so efi 2005 bɛsi saa bere yi, 38 plus 18 years, 56 years, obi ne ne ba so ɔho. Ghana ɛdeɛ, aduane biara ne sɛ deɛ esi di no wɔ akaw, wokɔdi akaw te sɛ deɛ wodi bɔɔde ampesi a, kyɛ sɛ wobɛdi ban ba mɛnkɛn no ne ne ho nyinaa. Ɛne sɛ party bi kuro biara wɔ ɔman biara wɔ ne party system. Ghana deɛ no, ɛyɛ two party system. Yɛto aba mpɛn ha, party mmienu pɛ na ɛwɔ abatoɔ mu ahoɔden a wɔbɛdaadaa amammuo tumi mu. Ɛɛ independent foɔ no nnya ade wɔ Ghana abakɔsɛm mu. 1979 ɛna yɛkɔɔ presidential system a ɛdi kan paa. Parties no nsia na ɛgyinaeɛ. Nsia no, ɛɛ na independent candidates ɛnan, Doctor RP Bafo na n'agyinahyɛdeɛ no yɛ Safoa. Ɔnyaa 0.50 percent. Kwame Nyante, Ɛbro, 0.47 percent. Nii Mark Diamond Addy, se Apataa, 0.37 percent. Alhaji Imoro Ayana, eh, Nsaneɛ, Scales, ɔnyaa 0.27 percent. Woka bom a, na ɛyɛ 1.61 percent. Na nnuru party a wammɔ no ho mmɔden koraa, ɛyɛ John Bilson ne Third Force Party, ɛyɛ kanea. Onyaa 2.20 percent. Enti woka independent candidates nnan no ahoɔden bom a, na nnuru party a wammɔ no ho mmɔden koraa no ahoɔden. Ɛnɛ nti yɛbaa 93 yi mu no, Independent candidates, yɛbɛkae Yɛwura Joseph Jacob Osei Yeboah ne afoforɔ kakra bi. Wɔn ahoɔden no, ɛte sɛ ɛnte sɛ mfiri deɛ mabobɔ soɔ for Third Republic deɛ yi. Ɛkyerɛ sɛ Ghana deɛ, yɛn two party system no, yɛwɔ gyidie wɔ party system mu sen independent candidate. Mpɛn pii no, Wɔto ma party no presidential candidate no a, na wɔasan akɔto ama no ne parliamentary candidate. Mmeae kakraa bi na ebia wontwiwontwi bi nti na wɔakɔto skirt and blouse. Enti sɛ wɔbɛto ama wo sɛnea na wɔrehwehwɛ no, monto presidential no ma me, parliamentary no deɛ monto ma NPP no. Me nua, ɛnkɔ nnipa dodoɔ no ara asom, enti nyɛ adeɛ a ebetumi aboa no anaa ebetumi ayɛ adwuma. Wɔbɛyɛ dɛn na wɔatumi amobilise support de ayɛ wɔ ɔman no afanaa nyinaa? So seesei no a wɔyɛ independent no, wɔbetumi abuebue party offices wɔ various constituencies ne regions ma sɛ wokɔ campaign wɔ hɔnom na obi pɛ sɛ wɔbɛdɔm wo a, ɛhe na wɔkɔ akɔtwerɛ ne din agye card anaasɛ ɔbɛkyerɛ sɛ ɔde ne ho rebɛdɔm wo? Ɛɛ, nnipa bɛn na ɛrebɛdɔm no no? NPP foɔ a wɔse wɔafiri mu yi anaase sɛ floating voters? Na sika a, ɛho sɛ nnipa wontumi nnye nnipa nni. Paa Kwasi Nduom deɛ no nti, wɔde nnipa kɔguu sports stadium. Wɔse nnipa wei, wɔn nyɛ rented crowd o, wɔn yɛ party members, wɔn abɛgye card. Monyi mo card mmea nhwɛ, obiara yii ne card. Yɛkɔto a, ɔde ne nsa guu ne ti. Ɛkyerɛ sɛ nnipa no ayɛ te sɛ eh, funeral contractors. Wɔayie ba a, wɔba abɛsu agye sika. Asomasi nso ayie ba a, wɔba akɔyɛ saa agye sika. Enti wode w'ani reto saa afoɔ no so a, wode wo nsa bɛgu wo ti sɛdeɛ yɛn wura Paa Kwasi Nduom de ne nsa guu ne ti ɛberɛ bi a atwa mu no. Doc, ebi nso so ɛrekeka sɛ Akanfoɔ ka asɛm bi sɛ woamma wo yɔnko antwa nkɔ a, Wo nso so wontwa nnuru. Ɛno bi na yɛwura Allan Kyerematen ayɛ yi sɛ, sɛ ɔno no nni president deɛ a, ɛneɛ sɛ yɛ Doctor Alhaji Mahmood Bawumia, sɛ yɛ Kennedy Agyapong, obiara nni hɔnom a ɔbɛdie. Ɛfiri sɛ saa nanamontuo wei a wɔatuo no, ebinom hu no sɛ wɔde sa anwea agu NPP gare mu 2024 elections no. Doc, wo nso so saa na wohu no? Ɛɛ, saa adwene no bɛtumi a wɔ hɔ koraa no a, wahu, ne nyinaa bɛgyina sɛ nnipa dodoɔ bɛn na ɔde wɔn refiri NPP amanyɔkuo no mu de n'akyi akɔgyina sɛ kɔntɛnkorɔ no. Ɛnyɛ berɛ a ɛdi kan ni a obi reyi ne ho afi amanyɔsɛm mu. 19 eh, 1949 Kwame Nkrumah fi UGCC mu kɔ kɔtee Convention People's Party. Ɛha UGCC paa ma wɔn dii nkuguo pɔtɔɔ wɔ 1951 election mu. Ɛno no deɛ na Kwame yɛ kukudam, wɔno na ɔbɛmaa party UGCC ɛbɛyɛɛ mass party. Enti wɔno na mobilise mmabun no biebie branches wɔ Gold Coast Colony kɔɔ Asante fa mu de traa Mantifi de traa sɛ wɔde kɔ Mantifi. Na ɛnti ɛno no deɛ na ɛnyɛ nwanwa bebree. Yɛn Fourth Republic yi mu yi, eh, yɛn wura Gozitano ne pa, eh, friends, eh, Dr. Obed Asamoah, wɔn ne afoforɔ bi fi NDC mu kɔtee National Reform Party. Ɛno no, ɛha NDC paa. NPP, yɛn wura eh, Dr. Wireko Brobe, ofiri mu kɔtee United Ghana Movement. Annya effect papa biara wɔ NPP mu. Ɛna ntɛm hɔ baabi nso, yɛwura Paa Kwasi Nduom, ɔfiri CPP mu kɔtee Progressive People's Party, ɛno nso ɛha adwene koraa a, anhyɛ da anha adwene biara ɛsiane sɛ party no na ɔno ara no ɔmma aban mu da, na ɔwɔ opposition, wonhu n'ahokeka bi a na ɔde pɛ sɛ ɔde ba aban mu. Enti sɛ nnipa dodoɔ a wɔde wɔn bɛfiri mu afiri party no mu no, ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛbɛtumi aha party no, enti wɔde anwea agu NPP foɔ gari mu anaasɛ ɛntumi anyɛ wɔn hwee, ɛte sɛ deɛ wɔato boɔ abɔ ɛsono ataaso no. Doc, wei deɛ yɛgya wo kwan ama woakɔ no, seesei ne yɛteteɛ sɛ NPP amanyɔkuo de krataa aba abɔnten de warning ɛma wɔn supporters nyinaa sɛ wo a wobɛ declare wo support de ama Yɛwura Allan Kojo Kyerematen no wɔn bɛ expel wo from the party, wɔn bɛ pam wo, wɔn bɛ sack wo from the party. Saa anamontuo wei Doc woka no sɛn na ɛmmɔ nipa bi hu, ɛnka nipa bi kasaboa nhyɛ wonom yam wɔ party no mu, ɛha adwene? Daabi, Kyerɛw Kronkron no ka sɛ, Obiara nni hɔ a obetumi asom awuranom baanu, ɔbɛdɔ baako akyɛn ɔfoforo. Enti, wuntumi nsom awuranom baanu. Wobɛnom a, nom. Drink deep. Wonnom nso a, nkɔpɛ, mfa nka w'ano koraa, taste not. Enti sɛ wobɛnom deɛ a, nom. Wonnom nso a, mfa nka w'ano. Wugyina ɛsono, wudi sono kokuroko akyi sɛ hasuo nka wo anaa? Anaasɛ wo ne afafrantɔ bɛtu? Ɛɛ, si gyinaeɛ. Enti ɛno deɛ, ne, ne, ne bra so ara no no, ne, ne kan no no. Enti wɔyɛ no sei no a, wɔbɛhu nnipa a wɔgyina ma NPP ɛsono kokuroko no. Ɛna wɔatumi ahu nnipa a ɛne afɔfa, afrafrantɔ no kɔ akɔtuo no, na afei wɔahu sɛ wɔgyina pintinn anaa ɛbɛtumi anya nsunsuansoɔ bi wɔ wɔn soɔ. Doc, ma, ma, meyɛ nna wo ase. Na yɛate sɛ Chairman Wontumi nso so ahyɛ party 47 constituencies a ɛwɔ Ashanti region nyinaa sɛ Allan Kyerematen poster ne banners a ɛtetaa hɔnom nyinaa no wɔn nwawae mfa mfiri hɔ ne biribiara nso so no wɔn nhia bio wɔ party office hɔ. Doc, saa asɛm wei yɛ no no? Ɛnora, ɛse kokoram amfɛre sɛ ɔbɛtare wo hwene so a, Wo nso womfɛre sɛ wode aduro bɛtare soɔ. Enti nnora waba dwam abɛdware amansan ho sɛ ne ho refi, wɔne ɛsono kokuroko too nkwanta a ɔma pan. Na enti aba no saa a, na ne mfoni da so tetare hɔ reyɛ dɛn? Enti ɛno deɛ ne kwan so ara no no, wɔse wɔnnom party no bio, wanyɛ no kɔkoam, waba petee mu abɛka. Enti adeɛ bi a ɛbɛma obi akae no sɛ ɔyɛ kuo no ba biara no, Momfa nkɔto sumina so. Enti seesei de yɛbɛtumi aka sɛ biribiara nni hɔnom sɛ ebia adɛfɛdɛfɛ bi, nkɔmmɔ kakra bi, dan mu nkɔmmɔ yɛ ɛbɛma owura no asesa n'adwene. Wɔn bi, yɛ, yɛ party no ntumi ntu saa anammɔn no. Ɔhu sɛ nnora ne kasaa mu no, ɔyɛɛ sɛ watu saa anammɔn yi bi pɛn ɛberɛ a na yɛwura Samuel Odoi Sykes te adwa mu. Ɛna nnɛ wasan atu saa anammɔn wei. Sɛ ɔno san sesa n'adwene a, sɛ n'anuonyam a ɛbata ne ho wɔ amanyɔsɛm mu no, ɛkɔ. N'anuonyam gyidie paa a nnipa bɛnya wɔ ne mu sɛ ɔyɛ amanyɔ amanyɔni kukudam no, kyerɛ sɛ ɛbɛhwere koraa. Ɛbɛhwere no koraa, ɛmma bio. Na kyerɛ sɛ ɔfa ɔfa ɛɛ ɔtɔ a ɔka a wɔnyɛ. Ayɛ sɛ wɔfa bi a ɔka kyerɛɛ ne wɔfaase sɛ ɔkyena ɔbɛma no sika, ɔmmra mmɛgye sika. Ɛnna ne wɔfaase no bisaa no sɛ, Wɔfa, da bɛn na ɛyɛ ɔkyena no? Ɛnna ɔse, Sɛ adeɛ sa na woda a, wonyane a, saa da no yɛfrɛ no ɔkyena. Enti ade ɔkɔdaeɛ, adeɛ kye na n'ani agye, ɔdi mmirika kɔ ɔfa hɔ, Wɔfa, ɛnnɛ na yɛfrɛ no ɔkyena no? Ɔse, Daabi, ɛnnɛ yɛ nnɛ. Ɔkyena no, deɛ esum ba na woda a, adeɛ kye a, ɛnna ɛyɛ ɔkyena. Tomorrow never comes. Enti sɛ yɛwura no ɔsan sesa n'adwene bio deɛ a, na wayɛ sɛ saa wɔfa no. Doc Nyame nhyira wo paa ne w'adagyeɛ awia yi eh, yɛda ase biribiara ni so so a yɛbɛsa abɔ apini wo Nyame nhyira wo paa ne w'adagyeɛ awia yi. Abusuafoɔ Doctor Isaac Brako na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no wabene paa ɛwɔ amanyɔsɛm mu. Na Yewura John Mahama n'apɛ soɔ no, na Onimuonyamfoɔ Apraku Lartey na ɔyɛ former DC anaasɛ na ɔyɛ DC wɔ Tano North mansin no mu na ɔrekyerɛ n'adwene sɛ wohwɛ mu paa no a, Yewura Allan Kwadwo Kyerematen frɛ a wafiri NPP amanyɔkuo no mu no, ɛnyɛ NDC foɔ dɛ saa sɛdeɛ Ghanafoɔ binom keka sɛ hann ɛbɛma NPP party no mu akyɛ nti no NDC bɛfa ho nom de adi nkunim ne ade, daabi da. Na mmom wɔn mpanyinfoɔ nso wɔ yɔnko da no daa ɛka a ɛka kɔ no ɛyɛ haw na ɛde brɛ party no deɛ nanso so NDC deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ wɔnom dɛ koraa. Na wei no yɛ kwan bi so a ɛwɔ sɛ ɔman no nyinaa hunu sɛ Mampanyin Addo no a ɔte akonwa soɔ no Ghanafoɔ no nneɛma bi a wɔyɛ no afono ɔman no Kyerɛ sɛ ayɛ Ghanafoɔ ahi ara akɔ akɔduru baabi a wɔn ara nkorɔfoɔ koraa wɔnom aha ase a wɔnom gyagyae. Ne yɛ botaeɛ ne sɛ we are crunching to power through eh, sɛ NPP bɛsɛe eh, that is not yɛ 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 botaeɛ. Ɛnnɛ obi a ɔte hɔ bi a akɔtɔ bond biara yɛsɛ yɛma no haircut yɛ ne nwii ne ne tiri sɛ de bi ne ne tiri ho no, he is not thinking about Allan ɛfiri hɔ ɔrehwɛ amammuo a ɛrekɔ soɔ, ɔrehwɛ ahokyerɛ a ɛwɔ ɛman no mu. These are the factors amanfoɔ hwɛ. Nti we did not capitalize on obi sɛ Allan sɛ wate ne ho, eh, wopɛ ama Bawumia nso nte ne ho. Ɛnyɛ ɛno na NDC foɔ yɛhwɛ soɔ. Yɛde a yɛhwɛ soɔ de sɛ we need second independence from President Akufo-Addo. Ghana for yɛhia second independence. The change that is coming 2024 is inevitable. A communal labor. Everybody should come on board. No matter whatever happens. And we are not dwelling on the unfortunate incidents Alan if he say ɛde ayɛ ne nkurɔfoɔ ne machination a Nana Akufo-Addo ne ne ba Bawumia ayɛ. Ɛnyɛ Abusua Yewura Prako Lartey no no nkane no a ɔde sii yie wɔ Tano North mansini mu na ɛno akyi no na National Youth Organiser de ma NPP amanyɔkuo no Owura Henry Nana Boakye de ɔno abɔ no mmarane sɛ Nana Bii nso ba abɛkyerɛ mu sɛ Yewura Allan firi a wafiri party no muo no ɛha wɔnom deɛ nanso wɔn bɛtumi aka no asi so dua sɛ party no sɛbi mprɛ aduasa ɔnyina nipa baakofoɔ so na wɔnom aka sɛ nipa no kɔ nti ne party no agu daabi da na ne nsɛm bi a ɛno ade ɔkekaeɛ no fa baabi no ɛha wɔnom paa. Erm, nokwasɛm nie, Yewura Allan Kojo Kyerematen, ɔyɛ party panin paa. Anaasɛ mɛka no sɛ, sɛ yɛyi Ɛnora firi mu a, na ayɛ sɛ ɔyɛ party panin paa. Ɛnora na ɔse watwe ne ho afiri party yi mu. Party yi farebae, yɛteɛ na ɔka ho bi. Young Executive Forum, wadi mu atintiman paa. Berɛ a Nyame nkyɛ adeɛ yɛbaa aban mu na wohwɛ akwanya sononko a NPP amanyɔkuo a na His Excellency the former President John Agyekum Kufuor de maa no ɔkɔsom ɛyɛ aban yi, NPP aban wɔ ɛyɛ US as Ambassador mfeɛ bɛyɛ mmiɛnsa a back san maa no ɛyɛ Cabinet Minister a na ɛyɛ Minister for Trade and Industry that time koraa na former President Kufuor de ne nhyehyɛeɛ bi aba a na yɛfrɛ no PSI, Presidential Special Initiative, a na ɛno nso ɔsan da ano. Nti ɛno nso no ɔsan saa diberɛ yi saa bɛyɛ mfeɛ num. Ɛberɛ a yɛsan baa aban mu bio, His Excellency the President, ansa koraa na yɛreba koraa na His Excellency the President koraa adi kan abɔ ne din sɛ ɔno na ɔbɛyɛ ne Trade and Industry Minister ama ɔde no akyerɛkyerɛ a lot of stakeholders bebree. Ɛno nso no ɛyɛ diberɛ a ɔtenaa so ara bɛyɛ mfeɛ nson na ɔgyae mu sane sɛ na ɔpɛ sɛ ɔpere ɛyɛ ɔmanpanin akonnwa kɛseɛ no. Enti ɔyɛ ɔpanin kɛseɛ paa. Obi a ɔbɛka sɛ wafiri mu no sɛbe na ɛnyɛ hwee no, na nipa no sɛbe ɔnim nea ɔreka. Enti ɔyɛ ɔpanin a ɛɛm wafiri mu no. Adwene. Nanso no, sɛnea yɛasi akyekyere NPP amanyɔkuo no, NPP amanyɔkuo no yɛnkyekyere mfaa nipa baako ho. Nti ɛberɛ no berɛ ano biara no, ɛyɛ a na ɛyɛ ɔsono kokuroko no. Party no is broad, is vast, is huge. The party is above personalities. Yɛde personalities na ɛyɛ party no deɛ, nanso no, yɛn nyinaa yɛbɔ kyenku na yɛboa ano saa. And Nyame anom nokorɛ nie, the party is united behind ɛyɛ the elephant. Enti ɛha adwene. Nanso no, ɛnnɛ party mpaninfoɔ bɛhyia ɛno a yɛbooboo ho, na Nyame yɛ adom a, nnɔnmienu awia yi abɔ no na yɛde ano asɛm. Asɛm baako a ɔkaeɛ a Nyame anom nokorɛ nie, ɛtee me nsono kakra a ɛhaa me ne sɛ, ɔse party yi ɛrekame akɔyɛ sɛ ne som a ɔsom yɛ nyinaa no koraa na sɛ ɛnyɛ yɛ fɛ sɛ ne services are unappreciated. Ahobrɛase ne nidie mu, wei deɛ me ne ɔbea na ɛnyɛ yie kyerɛ sɛ na party a yɛatumi aba abɛn mu sɛ Next year ka ho ne yɛkɔ akɔto aba a, na ayɛ sɛ yɛatena aban mu 16 years under the fourth republic. 16 years no, ɛmu four years woanya akwanya asom, woasom as ambassador to the US, woasom twice as minister in charge of trade and industry. Ɔman, sɛbe ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛanya no saa. Yɛnim sɛ ɛnyɛ yɛn nyinaa nso na yɛbɛtumi anya no saa, sane sɛ. Abusua wei yɛ National Youth Organiser de ma NPP amanyɔkuo no, Owura Henry Nana Boakye. Na abusuafoɔ abɔso baa ne magya payɛ ɛnora mmerɛ a Yewura Allan Kojo Kyerematen wɔ be de akyerɛ wiase nyinaa sɛ ɔne NPP amanyɔkuo no to nkwanta a wɔnom apayɛ wɔrekɔ akɔte ne ho akɔ kɔntɛnkorɔ akɔpɛ mampanin adwa no atena soɔ sɛdeɛ obi bɔ ɔbobɔɔ ne nsɛm no so sɛdeɛ ɔsi kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu faeɛ abusuafoɔ yɛnkɔtie Yewura Allan Kojo Kyerematen sɛdeɛ ɔsi kaa ne nsɛm faeɛ. Yɛn nyinaa yɛretie sompa. Under the circumstances and given the context provided, I wish to use this platform to announce that I'm honorably resigning with immediate effect. And I repeat, under the circumstances and given the context provided, I wish to use this platform to announce that I'm honorably resigning with immediate effect from the New Patriotic Party to contest for the high office of the president of the, to contest Thank you very much. To contest for the high office of the President of the Republic of Ghana in the 2024 general elections as an independent presidential candidate. Abusuafoɔ nti wei yɛ yɛwura Allan Kojo Kyeremate yɛ nnora mmerɛ na wɔ wɔ wɔde to wiase nyinaa anim wɔde to party no anim wɔde to Ghana man anim sɛ sese deɛ eh, kwan foforɔ a wɔfa nie sɛ ofiri party no mu party a wabrɛ ho party a ne fare bae nyinaa na ɔka ho bie te mpente nkwate ahasuo sɛ n'adagyeɛ ne sika de teeɛ ɛnɛ deɛ Wɔso ɔne party no to nkwanta a wonom apae wɔkɔ sɛ kɔntɛnkorɔ. Na yɛne Ghana man adehyeɛ bi di nkɔmmɔ. Yɛn nua Ebenezer Owusu Ansah ne Ghana man adehyeɛ binom adi nkɔmmɔ sɛ Yɛwura Allan Kojo Kyerematen n'anamontuo yi wɔn nso mu sei ni. Wabɔ mu sisi yɛ hyɛ wo kama na ɔyɛ alan branteɛ mu abranteɛ mu na m'ani gye maa ne ho paa woyɛ me dɛn wɔ resign kura sɛ wɔmma biom kora na still me support no na kɔba so wɔ so wate ne party ne deɛ masa ne ho ayɛ m'ahi kora sen wɔn a wɔkɔɔ ne nyinaa because ade a wopɛ no deɛ wadi ho post wotue na wopɛ NPP a na nka ɔsɛ mehu sɛ ɛma minister no nka wogyae na wobɛgye post adi awie na biribi ankɔ yie na so wagyae NPP a wɔsɛ makɔte party party na wopɛ na wopɛ ne sɛ pɛ saa na deɛ wohu sɛ sɛ kora deɛ wɔsɛ wɔgu n'anim asɛ politics mu a saa na mehu because There's no doubt in politics akyi nti deɛ Allan ayɛ no deɛ in fact obɛnya obi ama ɔmo asɛ. Ɛsen sɛ onya adwensakyera na ɔsan mmra bio na ɔnka sɛ ɔne kae nso wagyae ɛne sɛ sisi a wote ho yi wode yareɛ na ɛbɛto NPP mu but NPP ni bɛbie ne hɔ nom a sisi na ɔbɛfollow obi nti ɔyɛ asɛ ne political career yɛsɛ no ɔsan mmra bio na ɔmɛka sɛ wasan ayɛ dɛ ɔne kae nso wagyae na Yɛn deɛ ɔwɔ ɔdɔ wɔ ne mu no, yɛnsan nya ɔdɔ no nyɛ dɛ ɛne ma no. Na to deɛ yɛbɛto aba no ama NPP ɛsiane sɛ NPP yɛnim no. Nti wote wo firi NPP a, woabɛyɛ enemy straight up. Party no deɛ me ne no nyɛ adwene because ɔno nso kɔdwene party no ho na saa da sɛ sɛ biribi koraa na nkɔ yie koraa obetumi de support koraa ataa adeɛ ne mu akyi na party yɛn nyinaa yɛaka abom because sɛ wote wo ho deɛ ɛn sɛ party no Ghana ha deɛ party mmienu pɛ na ɛwɔ NDC ne NPP ɛno nkwa m'adwene deɛ a ɔnsan akyi mmra fie na ɔmmɛka yɛn ho na ɔmmɛka adeɛ ne mu ɔno ka Abusuafoɔ nti wei yɛ Ghana ma adehyeɛ binom nso so adwenkyerɛ fa Yɛwura Allan Kojo Kyerematen n'anamontuo ho ɛno no. Owura Kwame Dwantoawa no ɔyɛ private legal practitioner wɔ Ghana man mu ɛna wɔkyerɛ n'adwene akyerɛ mampanyin sɛ n'adaworo mu wɔma n'ani nna hɔ wɔ nneɛma bi ho na wɔnhyɛ aseɛ nhwehwɛ mu sane sɛ wɔatete sɛ Chinafoɔ no wɔn mu didi mu ara ma ɔman no yɛ fangoo ho nsɛnsɛm so wɔn saa de wɔn ani akyerɛ mu na wei yɛ Tankers Union Owners anaasɛ Tanker Owners Union, wɔn na ɛde ba mmɔnten so a na wɔnom ahyɛ aseɛ rebɔ saa soboɔ no. Ɛno na panyin pa yi kyerɛ sɛ, sɛ wɔba sɛ manframanfrafoɔ ba ɔman yi mu na wɔba abɛyɛ adwuma a, ɛnkɛnsɛe hwee, nyɛ bɔne. Anyɛ hwee koraa no, wɔbɛfa Ghanafoɔ na ɛde ayɛ adwuma no deɛ. Nanso yɛka a yɛka a, ɔmanfoɔ no nso so, wɔn nso yɛ bi a, ɛboa. Enti Ghanafoɔ no, momma yɛn ankasa ankasa yɛn ani yɛ deɛ na ɛnyɛ yɛ dɛ. Ɛsiane sɛ wokɔ Kwasi Buroni kuro mu a, sɛbi adwuma a ɛnsɛ mfata wo, ɛno na yɛde ma wo ma woyɛ. Enti sɛ obi bɛfiri ne kurom aba na ɔreba abɛyɛ adehyeɛ adwuma ama adehyeɛ no ayɛ mpɔnkɔ deɛ a, ɛnneɛ na ɛnyɛ adeɛ a ɔman no yɛbɛte aseɛ saa. The petroleum sector downstream has been deregulated. That's why we have MPE, we have BOST. They look after that section. And if Ghanaians have invested money to haul refined petroleum products to uh, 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 their depots, why should we stop them? Look, the danger is that they have built a refinery. They are going into haulage. The next thing you see, they are, they are buying uh, uh petrol stations. The moment they start buying petrol stations, forget Goil. Because they would undercut the price. They are producing, aren't they? They will undercut the price. And if they undercut the price, definitely they'll be able to sell more than any other person. What then happens? They take over. Once they take over, where does the Ghanaian sit? Abusua na kyɛ sɛ no no wei yɛ Owura Kwame Gyantoa no no na ɔmanfoɔ bɛka yi a September bosom no a na ɛtɔ so 21 no ɛna Executive Secretary de ma Tanker Owners Union no Owura Ignatius Doe ɔde bɛtoo dwa a na wɔkyerɛ sɛ seesei a koraa mpo no Chinafoɔ no tanker trucks ahodoɔ mekyerɛ hyɛn no dodoɔ no ara Chinafoɔ dea na wɔn de ma hann de ma Ghanafoɔ. Na asɛm wei ɛnyɛ awerɛhosɛm sɛ ɔman no yɛte yɛ baabi na Chinafoɔ mmom na ɛbu ɔman Ghana de ma yɛ. Na saa asɛm no na ɛnam soɔ ma nnɛ yi no adidi mu ara ma private legal practitioner Yɛwura Kwame Dwantoa de n'ano ato mu bi. Na ɛberɛ a Owura Ignatius Doe ɔreka saa nsɛm no, abusua no Yɛn yɛtie nyinaa sɛdeɛ yɛretie ɔkaa ne Sompa. nsɛm si faeɛ. Sompa FM. Abusua wei yɛ Executive Secretary de ma Tanka Owners Union no, Owura Ignatius Doe. Yɛgyina wɔ so ne ato nkrataw. Yɛbɛsan aba sisi a. Sesie a Ghana ha deɛ wopɛ internet papa paa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed deɛ a, ɛyɛ Cloud Ghana Internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa wo internet no tom a sɛ ɛda mu ara ni. Ɛntete nkɔ, na ne speed no nso deɛ wonhuu ne sɛso da. Sɛ adwumam, efie, anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛno ara ne Cloud Ghana Internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wowɔ deɛ a, wonni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha ɔprovide internet connectivity a ɛntwetwe ne mu ntwitwa nsi. Ɛdam sei smooth, deɛ wode yɛ biara, ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo. Sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks, ne web hosting deɛ, Cloud Ghana Internet Service nko ara na ɛndi wo hwammɔ. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ o, Cloud Ghana twa wo tom a sɛ woda mu ara ni. Speed no deɛ, ɛso nni sɛso. Ɛso bi mbaa Ghana ha da. Sɛ mpo wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛaduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn kyerɛ kwan a, Top High, opposite Love FM, yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Ae, Onyame gya no bɛsɔ. Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, Onyame akoa yɛ awieɛ bere wɔde tumi ahyɛ n'anum. Wɔfrɛ Food for Thought adehyeɛ nyinaa ɛne ankorankorɛ bi a ɔhaw da ne so sɛ September Liberty Conference ɛbɛba so na ɛbɛba so wɔ Maranatha Evangelistic Ministries, Kumasi Adu, Harper Road. Asɛm a yɛrekasa ho no, yɛyi firi Asomafosɛm, eti 28, nkyekyɛmu mmienu kɔpem mmiɛnsa, Acts chapter 28 verse 2 to 3. Hyɛ no nsow sɛ wei yɛ Burning of Arrows Part 2, anɔpa nnɔnsia pɛpɛpɛpɛ kɔpem bere a Honhom Kronkron bɛgyaa yɛn. Ɛyɛ da Memene, 30th September, Kumasi Adum, Harper Road. Adwomtofo a yɛde dwom toɔ bɛgye dwumadie yi apaapaapa, Minister Seth Acheampong, yɛn maame Mabel Ɔkyere, aha yɛ kwan, ɛne Resident Worshipper, Minister Kwame Gyedu, wɔbɛto dwom agye dwumadie yi apaapaapa. Ɛntra fie, sɛ ɔhaw bi da wo so, amaneɛ bi da wo so, ɔdaa nna bi da wo so a, awieɛ berɛ, Onyame de tumi ama ne boi, Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, na saa da no, ɔbronsam nso wɔ na ɔbɛnya paa, ɛsiane sɛ Onyankopɔn a Agya Abraham huu n'akyirikyiri, na ɔtoo ne din tete kwafra mmoa no, Ɔkwaduro Kwadu Mampa, kankane a ɔda ne sesebɔ, wɔbɛyɛ adwuma, na Nyame mma de ahofadie bɛkɔ yɛ fie. Bra! Liberty Conference, September edition. Oh, glory, hallelujah. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiaa wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. Abusuafoɔ yɛsan so ma mo akwaaba bio ba Sompa yɛwia prɛmtoberɛ kaseɛ so yɛntoa nsɛm no so ma mo Teachers and Educational Workers Union a yɛtwa ne ti aka ne sɛ TEWU mpanimfoɔ ɛna ɔmo srɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne soafoɔ a ɔhwɛ ɔman Ghana yɛn nwomasua ho nsɛnsɛm soɔ sɛ baabi a yɛaduro no yɛ sukuus ahodoɔ no a ɛwɔ nkuraseɛ nkuraseɛ ɛne yɛn nkuro nkumaa no mu sɛdeɛ nkwadaa no bi brɛ ansa na sɛ ɔbɛkɔ sukuu a watumi akɔ akɔduru sukuu no mu no aban ntwe n'ani nkɔhwɛ Ɔpanin Mark Dankyira Korankye a ɔyɛ twɔtwɔfoɔ panin de ma Tew kuo no na ɔde saa nsɛm yi too dwa. We have noticed one thing, government in its bid to call for partnership in education delivery is reneging on some of its responsibilities. So you can go into a whole community and there is no public school for people to attend. And all you find is private schools that are littered around everywhere because government says it is unable to provide every bit of education. We think that this is unacceptable. Education is a right, and every child must enjoy this right. And we call on government to ensure that it does not shirk its responsibility and empty it onto the private man whose motive is only to make profit. Abusuafoɔ nti wɔn kyerɛ sɛ private schools no yɛ adɔɔso asen aban deɛ no nti ɛbɛyɛ aban nkeka ne ho titiriw ne yɛn nkuro nkumaa ne yɛn nkuraseɛ nkuraseɛ no mu. Wei yɛ wɔn nhyiamu a ɛkɔ soɔ wɔ mfimfini mantam na wɔde saa nsɛm yi to dwa nti wokɔ mfimfini mantam a chairman de ma Tew kuo no Yɛwura Francis Odum nso so kasa de fa wɔn akatua ne nyanam egu ho. Wɔ biribi a Buronyi bɛka dɛ condition of service a, edwumayɛfo kuw yɛ Tewufo na hɛn edwumawura yɛyɛ, yɛtsena hɔ na yɛka na obiara sign. Tsitsiriw sɛ ber bɔso dɛ yɛbɔkɔ leave a, leave no na akɔyɛ Boakye bi ne din ayɛ nsɛm pii ma hɔn wɔpɛ na wɔdze ma hɛn a yɛkã wɔ mu dɛ yɛwɔ ekuw ebiasa, binom kɔ. 21, 21 days. Binom so kɔ 28, 28 days. Nna mpanyimfo a wɔwɔ hɛn mu no wɔkɔ 36. Wɔse wɔmmpen. Ntsi sɛ ɔkɔba dɛm dze a, na krataa a Minister of Education, Director General, Fair Wages Chief Executive wɔasign no, kor wobu no enyimtsia. Abusuafoɔ no ano sii yie ara ɛna ɔpanin a wɔno na ɛhwɛ nwomasua nyinaa soɔ wɔ Mfimfini Mantam, Ɔpanin Emmanuel Asuman, dwumadie no a ɔwɔ aseɛ, wɔn nso so n'afutuo a ɔde ma Tew ne mu mpanimfoɔ ni. So otum aka do? Mpɛn pii no, adze no koraa ɔmmba, ɔmmba region hɔ. Bio, wɔfrɛ no promotion. Staff, ɔyɛ kitchen staff dɛ ɔnyɛ no papers yie na ɔmfa nkɔ. For some reason ntsi na ɔdze paper no ahyɛ ne table ase. Sometimes nsɛm a ɔba no bi koraa nye dɛ, ɔwodze sɛ bɔkɔ promotion a kyerɛ dɛ mefi skuul mu ha. Ɔmmboa ma nyimpa no, tse dɛ obi ne salary ɔakɔ off bɛyɛ bosoom ebien, ebiasa anan ntsi such a person no ɔbɛyɛ dɛn na ɔaba edwuma, oenya enyigye dze ayɛ edwuma. Ntsi sɛ hɛnankasa staff hɛn unit no yɛboaboa hɛnho, oh iyi ɔaso dɛm document yi na ɔdze aba, sɛ ɔammfa ne nyina amma koraa a yɛbɛfrɛ na ɔdze document no aba na yɛagye adze no ato hɔ na nyimpa no so oridzi yie wɔ mu. Ntsi ɔno na Region no yɛ take upon ourselves dɛ mpɛn biara no yɛba ma heads no ɔnye directors no a wɔwɔ hɔ no dɛ obiara promotion letter bi a ɔbɛba no ɔyɛ sikasɛm. Abusuafoɔ Panin Emmanuel Asuma na ɔhwɛ nwomasua soɔ wɔ Mfimfini Mantam mu. Ɛna awiei Akanfoɔ 3 Core Capsules de ama wo sɛ kɔ na kɔtɔ bi wate. Wo kooko no nyinaa bɛkɔ ama wo nso atumi adi adanseɛ no bi. Kɔkɔ na Herbal, Dani Herbal, Misty Herbal, Epidank. Wokɔ a wo nso wopɛ Koko Master aduro no. Ɛyɛ 3A Herbal Centre, wɔn na ɛde adu pa yi aba. 0546 107 107, 0546 107 107. 21st Clinic nie, The Sciatica Expert. Yɛbɔ wɔn mo din a, na kyerɛ sɛ adehyeɛ nyinaa ahyɛ aseɛ rebɔ wɔn nsam sane sɛ anwanwadwuma a wɔn yɛ no wɔ wɔn asoɛ hɔ no, Ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Ɛyɛ 21st na ɛwɔ sɛ wokɔ. Wo sciatica yadeɛ no to ase ntini na ɛtwɛn wo ara de ba wo nan mmoro mu. Wogye ho baabiara a ɛnyɛ. Ɛyɛ wo sɛ tu twene wo nan no koraa no tu na fa to baabi. Ɛso reyɛ dɛn na woatu? 21st nko ara ne beaeɛ a yɛagye atom wiase mu nyinaa sɛ wɔnom sa sciatica yadeɛ no. Ɛhwɛ overseas wokɔ abusua wɔnom bɛhwɛ wo kama. Wɔn mo bɛn Alpha Radio no. Ɔboase nso, Council Quarters, Court Junction, Nkran Dɔme Market na wɔn mo wɔ Sunyani, Nkoranza ɛna Techiman. 0540 311 311 0540 311 311 Doctor Abe nie, ɔwɔ Tanaso Apatapa New Site hɔ. Woduru hɔ nom a, bisa akɔdaa sɛ worekɔ Abe Herbal Clinic. Maame no ɔsa sickle cell yadeɛ no, obiara de wo bɛkɔ. Ɛtwerɛ yadeɛ na ɛhaw wo busuani bi wɔ bi, anaasɛ mpo bɛrima w'adeɛ no adwodwo, wontumi nyɛ adwuma yie sɛdeɛ w'ankasa wopɛ no wɔ mpa mu a, kɔ Dɔkta Abbey hɔ wate, ɔbɛyɛ no kama kama kama, simple, na ɔyɛ nso a wɔnkyɛ o, na wɔn adeɛ ne sɛ wɔdi kan ne wo bɔ mpaeɛ nti ɛhonhom mu a wɔdi kan yi afiri hɔ na honam ani no wɔde aduro aka ho. Wo mpɛ wɔ n'apɛdeɛ 0243 345 392, 0243 345 392. Ɛyɛ cloud internet, the fastest internet in the world no na wopɛ internet papa deɛ ɛho dwoɔ, ɛbɛboa wo ama wo project work, wo dwumadi a wodie no ɛbɛsi pi na asi ta, ɛbɛma wako akɔ w'anim a, ɛyɛ cloud internet. Wei nyɛ deɛ woyɛ biara na network ate kɔ no bi a, dabi. Cloud deɛ no deɛ ɛda mu soronko koraa. Wifi na wopɛ sɛ yɛbɛ install bi de ma wo, CCTV camera installation ne adeade a ne nyina da, yɛyɛ no kama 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 kama. Ɛho nto kyema biara da. Digital security locks, web hosting ne ade. Yɛwɔ Top ha a yɛne Love FM di nhwɛanimu. Yɛn ahoma no nie, 0202 699 110, 0202 699 110. Tabitha Clinic ni o, wɔse nipa no awu awie nso wɔse sane bra yi, wɔbɛnyane no kama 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 na wasan nso ate asi kinkim. Bɛɛma w'adeɛ no na awuo, wo de fa kɔdan ano na wɔnhwɛ mfa ma wo. Prostate yadeɛ, asikyire yadeɛ, ɛdeɛ nnipa pii no ara nso kɔda nna. Ayɛ koankorɔ na ɛda nipa so. Wokɔ Tabitha clinic abusua wɔse aka to ne borɔ ma ade no awu koraa no a, Nyame adom so nti ɛbɛsa asɔre wate. Ɛno akyi no koraa no liver ho asɛm, kidney ɛna ada ne so kɔda nna anaa wɔ paa wo wonya biaa da. Wɔde abibiduro kann na ɛsa yadeɛ o. Ɛwie akyire a wɔbɛhwɛ wo dwonsoɔ mu agyanan mu ne adeɛ, wɔyɛ scan no bi na lab no wɔsan de wo afa mfidie mu. Nkran Madina Firestone footbridge hɔ nom ano wɔwɔ. Kumasi nso Sofla Alignment wobɛhu wɔn, Tarkwa Takoradi na Sunyani, 0260196219, 0260196219. Sowes Herbal Clinic nie, ɔsɛ ɔdua yɛ a ɛfifi ayaresa, bra na bɛgye bi wate, atete gu sɛ yɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa ma stroke yadeɛ no ama wo fa adwodwo, w'ano kyea, Wɔtɔ kyea wo baabi a kyea. Ɛyɛ Sowers Herbal Clinic hɔ nko ara na wobɛtumi akɔgye ayarehwɛ ama wo ho atɔ woɔ. Ɛno akyi no, woakɔbu pane mu nsa yadeɛ, woakɔ akɔte bi typhoid yadeɛ, cancer yi bi na ɛha woɔ, diabetes anaasɛ asikyire yadeɛ. Ɛno akyi no koraa mpo no, wo sisi ɛretwa wo hwimhwimhwimhwim. Ɛyɛ Sowers Herbal Clinic, woate? Wɔdɔfoɔ kɔ na kɔgye ayarehwɛ wɔ Sum, ɛwɔ Hwim School Junction anaasɛ Barekɛse, 0243 282 629 0243 282 629 Mizo ne 5G drink ɛna awie yɛmfa mpa yɛnum yɛnya pie bi anaasɛ bread bi de ka ho a baabiaa wodi ama yɛ adwuma no yɛbɛtumi ayɛ ne ayɛ no deɛ mu ɔden paa hyɛ no nso sɛ wɔkɔ manager Daniel 21st clinic hɔ nom a ɛhwɛ overseas wobɛnya bi atɔ ne mmeaeɛ ahodoɔ mu frɛ yɛn ahoma no wɔ 0246 270 221 0246 270 221. Yɛmfa kaseɛ no nsi na yɛnsɔre. Me din de Nana Yaw Boamah Libya Bɔgawiɛ Mene. Akosua Agyewakɔdeɛ Boateng.